yes, yes, Soon your bewo, oh no, no, beyo. A body subeka wire nephew to memo. Asa no that's an even surgery. Efifia koroma koma mwadmano. Adofo na wa drink kwa wafa. Sanya udra na fidie da ho. Yes, yes, Soon your bewo, oh no, no, beyo. Ala waje. Awe le benu mama di komo ba mi na ka me no. Me mama so o chiao. Ah me yonko na. Awo so o chiao. Me do man wa dina so. Ado. What done no? Ah, mama. What they say? Ado. Aja waje. Ah, ya waje mu ni. Baba, che na che dia. Aya no. Ah. Ayo. Na ka cha wa bu anya wa. Ka nya ya wa. Anya baba yo. Mun ka che no. Engato no ah. Engato waje. Me so wa na akwa ni sika no. No so de bebre me so me nsan kan ye. Or the 4 billion eneba. 4 billion. And the best be am not from na yet to one money akwisia no why. Okay. Best afro bye bye. Billion. Yes ka kutu mama. So aka to say me yeduma kese akese. Nti no mi ni how we are. Unkuda ma. Mama. Na unkuda. Nti ya fa na wo shumo kuda. Wo adian kwani ya na koje na bonchen. Ajocha na di konkomele na wo ba. Wo shumo awo mantam. Bechirawo. Kuda emu. Wọ́n ṣe yẹ ẹ̀ tíra nǹkan ojú oyè nípa àbọ̀ ọ̀fọ̀ ẹ̀ṣẹ̀ṣẹ̀ wọ́n yà ẹ̀rọ kùdẹ̀ ń ṣe yẹ mú jẹ́dẹ́ ni mo ṣá wọ́n jẹ́dẹ́ ni mo ṣá náà ṣe mú ọkọ̀ ṣe mú alájú kọ́ńkọ́ mi lẹ́nu àwọn ọba ẹ̀ṣẹ̀ òbí ẹ̀ṣẹ̀ òun ní ojú ìgbà ní à onímọ̀ṣà ń bá náà wọ́n méjì ṣá ayé náà àbọ̀ntì fúdẹ́ náà ọkọ̀ ṣe mú dáadáa nídìí ó bẹ́ẹ̀ jayé yà àti yàrá náà àfi ẹ̀ṣẹ̀ṣẹ̀ Go abira boyi. Kudomu ha che ma ni nyina wani yewu kuno. Kudomu ha ama kudomu nyina obi awo kuno. Wanje ye. Ama hu che sika uye sika ni no aba. Afa ya dia ho ba sika uye be pechika. Be pechika ko dinji. Ya dia ho chicha. Anwe na tia. Etina nko. Obi kuno abedu ba ne. Tiwa. Nti mesirawo. Yo hu che ye. So me pesa wo mame na me di ahemfudin eto akwara no me wo dudu bi a pesa me wo ma bia me wo am sana ti e se me wo to iye nda me do na krumu ha de na wo wati kwan me de mai ka wo wati kwan akai obia ni ho mechi obia ni ho no jimi na wo kana asabu so so ya wo obuso bi tebe bi o so ba me nche chen na me ko na mama ni onko na chen we je ha twen me na me ko ye na de what chen we de chen atuwa ojiri no kwa na me ka chewo no me na me ka chewo Wunyo. Oh, ade. Wunye mini ana. Me hu me mfa obi a frada. Me na me ka kire o. Eleyi ba me. O betimi ayi se wodi ya. Ya me kwala me ko bono. Dabi. Se de ositie na adwoboni woni tim. Ma hwe ni akwa na ode ade abọ. Ntu de kofie. Na me ne nko ne ma me fie na me nkote ne ma me wo ne. So nga san che ne ba no. Warning. What? Ntu de kofie na me ne ko ne ma me fie o. Na makote ne wo ne se wagasa nche ne ba no na odi wu ho agura anke obefa ne funu what dey make at oh adai na onsa me ne uja wonti bi ma se ko betimi aba se ko beba what bi ma what u de kofi me ba se sia wai me ne ko ne ma me ho what aha hwe kwa so ko what aha ko why ko yeso ko why onso woko we know so man ba na make can be na we obedina ha we hu oba bi obedina ha me di we ye dey
ma pam no kwa me ka tell say wan hwe ni hu ye wo ho na wodi hu agora djuma me be di no Fi no ko hu mi ama on kasa ma kan ni na tire no yenko wate Ozen ka ma mbese sama sekura gu ho no ude ja next time no oba me mo wapo no wate enti wo de wo chi de ma ka tell say me nya obi a wate ma bibia ha wate nka afumu mi anka na yesi esu so ni obenwo ono onya wo obeyo Anama. Shia. Ati say. Misu mi wepa. Anama. Miko ufie. Miko nani. Ana me de shia wanti fi. Anama shame na me no kasa. Mesi miko ufie. Mankoto. Ana me de shia he. Ai, asema wo nyina ne se. Eye enkroma. Ai. Shenyano. Nemum. Matiti se wo do ba bembem edina man. Anam mami ntise asemu a ekosu yi eye nokre. E mami hu se eye nokre. Na se eye nokre dia mai. Minu mienu ye besie ntuma najo. Ye bekum ye na nchia najo ye mienu ye nya tofo. Ye nya tofo ne mienu behwe nam na najo na me asa. Mama ntise anya no kure. Na se no kure dia. Enkunuma ba mama ne me ba no. Ba no. Chumwa ba papa bi. 10 gram. Ono na nkuruma ba man. Ba mamba. Bembem o. It is at Sadia. Catch him saying it is na menko. Mpanyifo ka sensu beto a infra medical. Ah, infra media baba. Infra media e baba. Na ban so a to da nsu ni ntimi nto. Kasa bebre. Ya botema ho. Kasa, amiti. Ansa na medical kasa kra no. Me pese mbusa wo se. Enkroma no. It is wo po ba ware a. E ka twa na so wa no. Ai. Bembem nim twa. Wo ba krom he. Wo besi krom he. Wo chinchin mu a. Wo hu obi a wo hu bembem. Wo hu bembem. Ohu chumwa. Ano to na koma mu se. Kro. Achi. Anna wo pesa wo false na wo yini free me ba na koma mu. Me pa acho. Impese. Me no benya busanta kwa. Me no benya manso e wo kura imu. Nti sa de a kura ye be ni sei. Ye bi asa ye ni sei. Na me ka kire wono. De di kama men kan che wo se. Wona wo na da no no. Me enka me coat. Na sabi mpedwa sa ka be shirt. Ebe kan kaba. Ebe kan kaba. Usiliti kan. Ani men kan che wo se. Asaba wo ka no. Ani ye no kure. Eye no kure. Enkroma Eye no kure. Me enkroma. Oba no. Oba mi fie. So oba ofie dia me infan start. Tie me sha ase start tro. Oba no. Nya ho nklata. Ana me se oba no. Wode ne ya ne dua. Chiapia. Ana wode twitwire ne se. De twitwire ne se. Na nipa dua na mu die. Ene me ba no. Oba no. Wode ne yi ne sim. A dua na de yi sim no. Enti se de nkroma si gina hoi. Wo ba no. Ko de se mampole. Kosa. O tina woda. Enti sa ba we. Enkroma. Obedi na chi ara so obedi na nim. Ami kan chiro. She. Ko de se. O bunipa. Ko de se. Ni be dwu no nsu ugu. Ko de se ana nkroma pe. Ko de se na nkroma pe. Wasi anu na obedi awuo. Fa de no e meka ho. Ani enkroma se afed na ni ate. Na ni akata. Na ni na te. Wachi. Wa hunu bem. Wa e de bem. Me se wa hunu bem. E de bem. E de bem. Atu. Ai. Wa na nduo. Wo hu me baba no. Wo hu baba no. Osuwa. Anya de waye purupuru se ko boy ka so. Wa de ba chia ba wu. Kuku sakra kura ya bo. Se wa to na mo ko ha ye no. Ai twetwa na chi no. Ko hwe me Se ba wa no. da gina to badwo. Ai. Anjo. Wa do anu ani dio. Anu na nkruma sei. Ope. Anu na odi. Yale o mu fi anu. Ai, anu bi ne de bre won.
Yadeɛ no. Anu bi ne yade brɛ wo no. Emi hana fa sa ngomani. Me se anu bi ne yade brɛ wo no. Fa won sa ngomani. Wo de me ka kyerɛ wo. Wa yɛ ntete ho. Nso beto afuna medical no enu nie. Yade obeka yi. Me kwano sen. Nkroma yaje. Bembe maje. Oba papa bi. Oba tietia. Ai sebi mpragiasa. Ye ka santefo a ene bembem. Na wo si mu sei. Odogo. Mako han to. E dia hye mochi na mo nante so. Bembem ro no ane die o. What te ho? Osuo ndo ayete ho. Onko ya sabra. Onko ya sabra wuraba. Onko. Onko. Na boa bi so beka wa ya na efri wontumam. Why na dia butumiti? Elu na chawo so mesi wo hima o mako. Where the me ma be efata me. Efata o papa. Ene pa me hu se wo ho ofe papa. Ya bibi na butumiti o. Na me dia she buti no. Ena cha sa wo betumi de hina ma na yeye. We ye fa na. Na ansa no da sani beso aduane afisi akoruo makoma mo adoma no. Adofo mo mienka na e wa adwen kra wafa. Senya wudra na fidie da ho. Ye wiase esum. So ni obenwo wono nya wo beyo. Wiase esum. So ni obenwo wono nya wo beyo. Ye wiase esum. So ni obenwo wono nya wo beyo. Me busu asem. Abrante na mbeto ya na wotene na so na ye wode. Abrante do beto na woto ya na wanche ya na. Enipa je de wudi nkomo me koye nkomo hwa. Ebia na ba bia nkomo na duru no. Me ko kasa na atemo ba chire. Me mpela no. Adan. Ye. Tedi ambo. Meni ajema. Sa. Ni mo nya fo sei. Ye bem. Ewiase. Empanyi se. Yo pa ade akokotoko no. Ye nya na bro. Ya dia. Hwe. Emma bemma we free wood sanet ene chena. Dabi mi kura ni mu se twe. Se ko sua. Da no. Hoa no. Hwe. Ye sase bo no. Yo beba bia han. Me. Nyamre makuru mama. Menene be manaje takure manje. Taw. Me twin se ya enje tada. Hwe. Bem. Say the medical bu ben. Wo pa de akokotoko. Menye wa bro wate. Na wa wani tua se. Ebe nu sem dia me yade. Metete ahabanya mawo. Me yale. Enye yale so. Ena me mu jino ne cheso yale. Ntem won so batete ahabanya ma me yale. Me ka kosi se. Wo di besiesie wo ho. Once anvie ye fa ena mpanyimfo tenase ye. Eti wa himfie wo. Me betiti nwura mawo. Na wo de bi adwale na de bi ahyehye wo baabi na wanum bi na wo de bi atuatua se de be ya wonya bowura himfie wo se kim ache no woni baabi akọ Opanyi me da wase. Minim se wo pema asem sa. Bem. Won se kuro mo kasa. Se me no na mpe e be kasa na opanyi wakofa aboflei. Me so mpe ne sa. Opanyi ade wo ye mamia. Me ma me sika kon ba be chew. Dabi menyewe. Sa De mi hia ne se. Obebo aboso na nso na wo. Chese, wo kai kwa mi hu de Ajonsem. Ajonsem. Hwe. Opema asemo. Ayi, ye kan se. Se de baabi o sra na na dun de ebe no na yabo. Enti hwe. Ano papa. Memechi. Bra. Me hwe no wa chekura bra me de beto. The enemy yin kwam ko jinsi se. Baabi a me na ekọ no. Ma me nkomra. Oh. What you say? Mate. Hwe. Me sew, me de mawa. Enkoja nwo. Mani abere papa. Hwe me so pese me kokro kese ni. Me wo ba ko bi wo ho. Udi nso hie ni siso. I said de no. Na watwi. Utwi ni wo botan no so. Botan so. Na udi egum. Na watena so.
Bam bam. So when you would not go as no. Hey, and your mamma ho. Hey. I plant you. The man who said what bow him papa. I will go to cold and feel. What's it? Matty. Bam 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 bam. Hey. They say they're the Macatoo. And yes, I am a cruma for mano. Me. Can you have a many son? Want to be at the end of a quam? Winnie wow. Ah, yeah. Matty, my boy. Yay, whether me would you me and proclaim would you me? And can I yes, soon? Sonia Bewo, Ononya Wobayo. Na Bwabi Subeka waya nephew untumemu. Na ansa no da sani beso aduane. Efifia ko roma koma mo adoma no. Adofo mo mienka. Na e wa adwen kra